Meet Child Show and I'm showing in Peninatanase. Mr. Papa Penny on our penny. Miss Minas Mobesa and yes, yeah. Now, Oyama Sanson for Papa and I said another business didn't need you appear now radio so. Osaya Chiame Procope, nti eba abakwasem asante ni akan amane na amamre ebe bi nchire mu edin bi nchire mu akan kasa bi mu nchire mu a papa ye wakwadare mu papa nana akwaba ya de na wisi nana da bisa se wo menchen ene ye hwe asante last episode no ye ka domani asante sensem ene ye focus wa asante nko aso ye hwe asante sikadwa abakwasem ene ensem a bi a wote a obobobrim ewo asante ene asante sikadwa ho sensem therefore we the many sound asante sikadwa de na onim fa de na panifo kan ya wodi bi 2-3 man na wodi anyina wo basa kama asante man na say akan adehye nyina mpo atiase impompo bi ohwe bia so oye gana ni nko a ganie no pese wote asante for history titire fa asante sikadwa no ho de na wo kafa me da se minu ya chas asante sikadwa yetumi a obiri konfo anoche kwa mfrempon ene de baji asante man esi ho ewo ndanchira ho so asante tumi sikadwa enu nti na otumfo ye frɛ no wote kokko so wote kokko so sɛde yenim no nana se tutu okosum danchira yɛde ne kɔ asie yɛ sɛ wɔn kusua tete mpanin nsɛm yɛde ne kɔ ɛlumu hɔ na adwaman yi mfiri no efiri tete na danchira ahini nua ba nyane wa timja kari nua ba na sɛ ne no kodi mpamu agoro na yafundie bi ipi mu sɛdeɛ nana no ka bi ma yɛteyɛ mɛse kasa no nye obi ade asu obi a ne pɛ no obeto no wɔ ne fie ɛne ho atete sɛm a yɛka ma ne teyɛ ɛnti mu hɔ no esan sɛ no wɔwɔ ntete yaseɛ na wakɔfa dankyira hene nua ba nyane wa na afi ye bisa no no ntimi nka akiri okopa mu ka sɛ one asante ma de hye nana sɛ na enyo obi a ye ne wa ye de na beja ye sɛ ye nkyerɛ na amane ne amamre no na ɔno wabefa ye de hye de a ɛne na asɛmu yi ahwehwe aso enti wo mo bɔ no ho pɔ sɛ omunya no omo bɛdan no nkwanta na esan sɛ oba na kyerɛ ne pafu nti na wodɔ be ma no okɔ yi na so tiri sɛ na ba bi a keka kɔ no sɛ wa amfra me a mefa wa amfiri ha bibia betimi asi ti asante mate nkra no pɛ na yakɔfa na sɛ efiri hɔ ma no so oni akwam okwa na obiri konfo anoche na ono nso akwamu esebi wa kɔhye ho bɔ sɛ kwam bedi nkugu ama komako di nkunim tini ese wa hye nkomto tini wakodi akwam kwafo akoto ahimfi bire semu no se ye totona no ne ko wie ba bi a nkomo a wo hye ye na anya adwuma ne betimi abaso wodi ne tiri ba di a kyerɛ ma ye de nana sɛ koduru akwam fie no ɛhɔ no ɔkɔto kɔfo anoche esan sɛ wakɔyɛ hɔhoɔ na kɔfo anoche fira ukugwa akɔyɛ hɔhoɔ nti
Omu mienu kɔtena asomdwie no wɔ domu. Ɛhɔ no obi ɛka na ama ne hunu. Ɛhɔ na kɔmfo anɔkye ka kyerɛ na anasɛ tutu sɛ hwɛ. Na nasɛm a meka kyerɛ wei. Ɛbɛbam. Asante abaanwa ɛbɛtɔ. Tɔ a yɛbɛba abɛsrɛ wo firi ha de wakɔ asante ama wakɔdi asante abaanwa. Te kɔkɔɔ so akɔnwa. Wobɛkɔ akɔforo. Na mmom deɛ mesrɛ wɔn sɛ sɛ bam na sɛ wokɔ a ayɛ afa me kɔ na ha a meteɛ no mente ne te papa bi. Ankyɛ ɛna kɔmfo anɔkye nkɔmhyɛ no ɛbɛm. Asanteman ɛde dwaatoa ne adesrɛ kɔtoo akwaman anim no. Ɛberɛ a wɔbaba no ɛna akwaman se yɛate asanteman sufrɛ sɛ yɛhia ho. Nanso asante deɛ yɛnim deɛ wɔn nso ɛtumi yɛ. Ɛde sɛ yɛbɛgya wo tra ma wakɔ. Berɛ a wobɛtena ha ɛsom ɛne som papa bi a wosom yɛ na wosom bo ma yɛ nti. Yɛnyaa wo nko a ma wo nkɔ saa. Nti akwaman ma abrafoɔ maako maako aduɔson. Sɛ momfa na anasɛ nkɔ. Na monkɔhwɛ sɛ deɛ yɛfrɛ no no ɛyɛ saa. Na sɛ mokɔ na nyɛ saa moma kwaman te. Na mo a yɛtu fa ho ɛbɛyɛ no yɛtu. Na wɔba na kɔmfo anɔkye tie a na so sɛ sɛ ɔde me kɔ a. Na mo akɔnya ho tɔ. Mo akɔnya ho tɔ. Nti wɔserɛ sɛ deɛ akwaman ɛba ne yɔnko no nkɔgya no. Ɔserɛ yɛ no akwaman de Kwamfrempɔn anaa kɔmfo anɔkye ɛma na anasɛsɛ ɛneɛ. Ɔmmra na wanyi obi ne nadi nkɔmmɔ. Wobɛduru yɛ no na nyane wa nyinsɛn na ɔkɔ nyinsɛn no wɔ dɛnkyira no na wakɔ wo ntim gyakari. Na ntim gyakari na bɛnyina bɛdi dɛnkyira hene. Wobɛdi dɛnkyira hene no ɛna dɛnkyira ɛne asante ɛbɛnya ko. Saa berɛ no obiri kɔmfoɔ baa ɛne yɛde ne kɔtena anɔkye kɔmaa mu. Yɛka anɔkye akɔmo maa mu a ɛna ɛnaamafoɔ se katra asanta. Ɛhɔ na kan dini ne yɛfrɛ na anɔkye kɔmaa mu. Hɔ na kɔmfoɔ anɔkye ɛyɛ na akɔm ho nimdeɛ ne bibia. Hɔ no ofire sikadwa ɛdan na ofire firi mu na mpoma na ho fire sikadwa. Ɛno akyi ofire ne bosom ama no. Ɔne wo nyina hini no. De wo kan nyina hini ama no a no afire sikadwa bosom. Owie no ofire ne kasafoɔ kontanse. Suma ama no. Na ɛbɛkyerɛ sɛ ɔne ɛbɛkasa sikadwa no. Na kafro wo de me twa wɔn kasa so. Ba mu duro no ɛne so na ɛho adia. Kɔmene me sɛ anɔkye kɔmfo bosom kɛseɛ a ɔyɛ na Santiago na baabi a na ɛfra Santiago na. Ɛne ba mu duro no. Me kɔmfo. Kyerɛ sɛ baabi a woduru yɛ bia wɔ nsɛnkyerɛnne a ɔyɛyɛ. So baabi a oduru yɛ bia wɔ nsɛnkyerɛnne a wɔyɛyɛ na meka sɛ sankɔre ha. Wɔde bɔɔdeɛ ne gyaayɛ yi. Wɔsi aduane paa deɛ sɛ bɔɔde bum paa deɛ. Sankɔre aduane mpa hɔ da. Enti wobɛkɔ sankɔre wɔpɛ si nsuo to aduane wɔ hɔ. Wɔdeɛ. Na odua bese so ofi yase. Odua bese no deɛ nya sɛ wɔfa bese aba na odua yɛ o. Wɔwe bese no ɔpii ne ntasuo gu fam no. Ɛda na ne fifiri ɛda na ne so yɛ. Ɛhɔ ɛna dɛnkyira ko nso ɛbɛgu yɛ. Nti wɔfrɛ wei mu nyinaa wieɛ no na ɔhyɛ asanteman sɛ dɛnkyira ko no a ɛkɔ no yɛbɛkɔ akɔdi nkonim. Santeman kyekyere yɛn srabae ɛwɔ ahensae. Kumasi ahensae.
Nsra bana ko ese fortress ba bi edin nuro ba bi a ye dwale aduro atamfo no ba e betimi no wo mo de agina mu pa no eho ani ye dwale endi da nchirafo no so ni asante de ntokwa ne tentam so no ye ko bre yo twa mu be kwai twa mu kokofu be fa adwumam be si adunku ho na ko no be duru ho no na wo ma ben feyi ase endi ebra ko no firi adwumamu ba no kokofu ba no na adunku hene na konwa din de akura adunku hene adunku ho hene no ne afira na kura no wazi munga kanjira da njira hene ntimi jakari se mid adunku hene kura mete he twe no sabre ye kan kura na yesesin be na idipe ekun mi di ho nansa ebe guafa wo mu so no na yesoma ase ye mra putuoja kan kire na obiri se wo mo bo an ho na ne ekun no de aduro no ayeden ho no ono so bo a ne kurumfo mba ne mema ne branti a no so wo mu kusie butu ya nsuo mu da ho ye fire ne butu tete wanzu ya kokon a ohini bia de ema ne nkwala ni embranti enu kusie endi woko ye no bre ku nu duru ho no woni ho fe yi ase ne aputuo ja nso bom iburo mu duru aputuo ja sede na nan mo kama ya te ya no ho na konfo anochi adane no hu oba to ware no ohini bia nso kosa na sabie no wo kope wo huru se konko anochi ti wo no yi wo ba na hwe ne hwene na hwe wo ba su a wo de ti wo no ma ba se ba bia ya duro de ya duro manhia ade sa na ti ade ba bia ka de mo fam na oba ya oto ware menini ni agro na kungu a de no koma ko wa se no onim se obiri konfo enti ho enu oye nyanka ma de ma asante eba kire ti twa ntim jakari tino na ya kum sahina no na asante ma adi nkunim ti asante ma bose samunka kanchire wo mu a mu wonsra ba na no ho na wo mu dware aduro na hinsa se ehimfo no mu daduro so a ye dware abani nyina asante adi nkunim wo feyi ase ti obi ansae ne ebefre wo sa hinsa ti ema na omu be mu akopon abeshia da nchirafo no ne yakum sa hene na enkraba ase mu ntwa so na mu nkobose wo manhia kwa man sasa ntia dinkunim ti himfo na mu bari nyina amu nsai ho na ma ebefre ho sa hinsai himfo no nsai nko entia ko ana santi dinkunim na ye dinkunim wie ye no ana santi ye se ne ye kura ya de ho afiri danchirafo nsam ye sa akokon akoye de bio ekun titi ye sana tia dia ne yakunu akwan be ne befa so nti asante amantem num kokofu dwa bimba kwa nsutane mampon omusia ni obiri konfo na dia da wo ya boaye se sebeye na aye no kurenti sante amantem num nyina amfa obia nkonwa mra munkonya e kan konwa na nanum aba ko kunwa tumi timu mra no fa nuye bibi maye na o mu nyina de bae no o mu de besi ji ho na yese se kan kuri bi si ho wuso ma na e ka techeteche nipa ya ye di mfidie nyina abase betu ya ntimi gina wiye ya no na yese ibie na tumi no eka kumase eho na twrebu akobia se ba bia adure sa base ye gitumi masante ma idea ene me twrebu akobia midim tiri me gi a kire mama sante man
nenso me Dimitri Givia kuma wuni ba bia ni ho wura manhia se kai ba kan si ginae ye ta eno free sabre na santi ankoku bi ebe pem ne ya ye tete asante mu ayi di ho so a de ye pe de ye kekana nanum enti na ye wonwum bi ye ni aya saasi ni ya saasi anananum di bojja ne ani agire na gito ho aduru me no so na ye se ye de nwoma na ye no mo hwe de wi ase aye na nanum eja akwa ibretu to wo forest senchiri mababa behwe no mo abehunu bra na nanum bra ye noto ani etitimu kwasi kokko di mfinshi ahanan asa bibifo adwene akofo obi aba se forestry fo o mu na ebehwe kwaye so amaye abebo ho ba ne atwam nua nyina ato ade ye no ene kwaye be na ewa ha enka hafo ha ne nsuo to ni birim ene nsuo kura mu na nto nsuo mu na nto yise bia no bia bia wode ye bia no na ma na nanu nyini che ye wodua bi wo ho a enye se wanom egu nhirane kura na ahome ne mfuna ma na esa yade ewu nipa mu ye bu ato agu so hu eni atwa bi kwaye mu nua nyina nti na yade a ehu nkwa na bo hafofo yade a wunya ho sika mfa nkwaje ayarehwe ene boye ebize kane no aproku magu nhirani ani hwanko shedua gu nhirani ani hwanko dua bia bo nhirani yi aba football dwunu nyina gu nhirani bia mframa duma efo kora na ewu bi se gu nhirani na se wonte apo na oyekuyani na nopa no se bisi wa fichire na mframa bofa ho a ene me kohwefu mu na de me ho nyem yi me kohwe ho esan se wo homi dua ne mfna ma bia no durafo mu adan na abaye duma wo ba ne yase papa da no acha o se na msem ya de aduma bi amaye wo wira firi se wo homi dua bi mfna ma ene wo dua kwadwofo ono nso wo homi ne mfna ma ada na ka apeso kotu po no wo sori anopa wase wo sika nyina ya bi otewa ene kura nkam se me kwaye duma nso de adure yi de ene kura de mi nkoba bia wa hu kwadwofo bi dua bi o esi biram wa hu homi ne mfna ma kwa wa hu ani ha ne akwaduru bi ya de abre o de ye kan se obiri konfo abeye bi o wa beye de buruso na wo maaye no na nananum so adika beye bi konfo chinenchin konfo tula ani konfo akese obi wo wa etwa ni ti ogina ntenten se da bia nan ehire ene firi ni konsina nim ti se moja ba nu nti na se konfo bi kom na behu ni asahire fita ni e dia bonani a no wo gina nanum ahome ti se sofu bi so afa se sansa we no afre Saint Peter honom no nananum ahomodene wo kwasi kokko di mfinhia ha nan abese bibifo adwene watro ne akenka ho abese ye nananum agapade nyina abefo wo ma ye di so anka o hini bai ena wo no mampani wo so wo tumi che no sima ba yom so oye man se mi masa ase so wo mampani a peso ba no me no me ko hwe mu no me se wo ba ha bi besi mon ka kan chi anse me si wo nsi masa ase so wo ma dina na yan hwe sekadwa no titu anti sikadwa no de wo frɛ ye no yese abanwumre sana ya wo frɛ na anwumre ya bibi o ye ni nyanka made paja ni bodu akọ soro tene nsa o si ni nsa trase ye na si ni nsam na ye sika akọ den no si wei ene ebe ya sante honhom ebe ya sante ahondene ebe ya sante akukuduro wei na de obetena so bia no tumi a me de ya hyemu ni se una be hwa santime nyina so nanso
munni mutumi na ewo mu no montene kasa anti ofrɛ ne bosom amano ye nyankama de pagya ne nsa na ba na wase munyi suman na monante baabi a mboduru a mobɛhwinti wona bɛbɔboɔ no hɔ na momfa suman ne nsie asante man de nam kwaye mu a wuduru nyina hini ono mu poli ya no msie kopensuo a ye benom na nipa ntimi ntena baabi wa bra nsuo menwo omu ni na mu a kopensuo no omko enu onyina kakraka bi si woni ni nutan na nsuo kroje firi onyina na si pie ti se de nsuo firi buwo mu ba no amba no msiwe nsuo bi a ya behunu no ha epie firi onyina bi ase ne nsuo no fe ne de no momi antina wonyina yihini so ha ya na ha ni benya nsupa no eno omkoso ye bosom ama no esi ho eno omtina wonyina ni yihini so ho se wo mu benya nsuo pa anom na bosom no omde ko no bosom bia ye so ade ya wam ama no nko anu sikentem so ye bosom de hia sikentem na so akwabra ni endi se okọ nyina hini na ase me ko nyina hina na kire se wo ko nsuo no so ho onyina no hini no so ho a santeman ekoso ye suma ni si ya no onyina no hini no so ho na wo ko wo se wo kwa ma no ho a wo ko bosom no so na se wo se me ko nyina hina ma no a na kire se wa kire ba bia asanteman koso ye si ye duru kontanse no frɛ ne kasa fo se me tiami ni frɛ kontanse he no se tiami afari kutia okoye no se na wahene we no se na na tiami no se me metie no se me ma frɛ kontanse yoko ka kire se wo mra wo no se tiami ni metie opaga ne nsana ya wa kurukuru bia bisi ne nsem ne nsu ayema no se gina fa ko si nkonwa nim ada santema be bodwa ye kasa no se wodo nsa kan suo yi bi na de fawa no a o ka bone kura santema ba gine se ye papa sikadwa elu ne baji asantema yi esi ho no wo hu anwanwade ye ne se sikadwa no betena kumase na ye gina asantema yi ewo ji ho ehwa na ye frɛ ho osibirikete bantima ho no osibirikete si bantima kutia ehwa na nananom kobia manfitwum ne antwi oho ne yesi ewo mu nyina nti uduru baabi a o mo abo samahati bi na ye na de na de nyina age ho da bi abegru obo nse nipa fra birisi kuntunkuni enya ma na ye mema no wo mote ho ho ne yesi asante nyimfo enti ehɔ na ye bem tini yesu osibirikate si bantima kutia o mu wie na konko anoche se sa ade ye amaye na ha ejise mu bo ho ba yo enti ye besi ji dai ji no de ye be kan se contractor wo besi da na ye fure ni ji o besi enu am si mun si na ha na bire bia na juda suo mu nipa de ayarefo oba ne bi kono na kire se ye boasa anteman ho bai iwi eni ase mo pa ba bi abambofo no mo mo no so sa bire na soja abaso anu ase mo mi fa barase no mra ba antema ha de beben na nanu mo be eni asanteman katra santa ha na ebebo oman yi ho bai no eni e de ba ho efiri o ase mo mi nsi Central Police Station approaching for wasu ye kesiem eno omo de ba ho wo mu wi am se da bi esua mo mi anya foforo no besi na dua fie prison yard e wo hwa pampas nsuni abrafo adu oso no di na konko anochi ni na na se etu achi ba ye no e ho no omo nso beso ye adum pampaso enu ndi na sandefo wo kasa besi ati adum ni ani asamoa na no musa ebi se abrafo adu oso no di odi wo mo anim di wo mo ba ne afra no wo no samoa ebi eno am se de na de be pa na ebe ma bambo na wi mu die no am se ne mo mi anya hyenti agina bre eni ai kagetia
esuma bo suma yo ka pi da bia suma da bia nipa wakaje ti akopem sa de bati ye wi eno asmo mi anya ni je bia na edizu aba ho na omudi atwa asante man ahoɔdene ho ahyia ɛne hyɛ mfimfini ade akɔmfo anɔkye a yɛ ama asante man ɛsomboɔ na wo bia nye bia ma yɛ ɛne sɛ ofiri sikadwa efiri soro kɔmfo anɔkye ne oni bosom anɔkye kɔmfo da yɛ wo no dana na duane ni fie o ma mi frefu ba yo ba wo no na duane ni ho no yase ne mu nkɔ hwefu mu no se ye bade ne na wo ho o mu se mu nkɔ na nya dan afu mu de asisi ha mu wo wira o mu kɔ na banti ama mi ni dua ya wo be fie ba wo ye na fifiri abɔ tu bi ba no aduane ma o ma mi di ya no futuo ma onu ne dua ba ne nkɔ hwefom na ne to hwɛ soro ɛhɔ no to adɔma kɔ soro na adɔma no sensen wiem na wokɔ ne hyena ɛhɔ na baabi a no odi ne bi ma atakwa me da kakraa bi ɛna ne wɔ hɔ nkyɛre pii obi die ne ho akyinyi sɛ wɔbɛkɔ akɔhwɛ hɔ ɔkɔɔyɛ no na abuo bi da hɔ na hyena sentoa bi hwehwere no obi nim de ɛka nipa no ne tumi a wɔde kɔɔyɛ oyi sabe ne ba ma so wɔ donso a donso no bi bɔ peten bo no ho no ya de ne ba TV so nyina ne kɔte sɔre gyina so buru do hwere damua nyina na ne kɔte gyina so na nanom agunsan ye wiase ama mere bia bi na ne kɔte gyina so si wo wuye so wɔte ase ya ante ne nka bi wawu enso ahonhom no de ewu sɛdeɛ madika ka kyerɛm sɛ bayie yɛ japadeɛ nipadua wu a ne honhom na tiri mu no ewu anya dan a ɛbɛtena nipa mu enti kɔmfo anɔkye sikadwa ɔbɛfrɛ ma asante man deɛ yɛnim ne deɛ wetumi aka ebi aka kyerɛ a ɛbere sɛ mu no yɛde bɛma tiefo amansan somfo nana da bi sɛ and can sikadwa ho asɛm the golden stool or can ya de be that sword that popular sword that were comfort Anoche teaching hospital na na ebeda wase mo enchirima ebetie de wokan yesusu yetie ya ye wo ha nyina obi etio na akan titru asante amamre ne amane no ebi anyera ebenya bana kan nyina anyedai anyera na se daati bia mu ni ho a anase ye ni ho a na nkyirima ne ba ma ho se we ni amamre ne amane a ye mpanefo ka to ho na se nsem a nam ye de e ka to ho ni na na beda wase na da se ne so be sa ba na se mid child show ahwefo ene idem besia da se ne e be sa ba mo ene ehia yu ya chas ndo se wa meeting nko ade meet child show tie wa share no subscribe bia no no wagina so ye no wati asem ni ye na de bia to kotodwam